Mechiachi mu nyinaa ewo Madak TV so. Se baby a won e anopa mema wo ache. Se baby a won e ewia mema wo ha. Baby a won so se enwumra mema wo ajo. Ese ohima kuroma se enwumre mu ane e wono. Nti meka se mema mo ajo. Mim se nipa bibra hwe manim ache. Bibra bi se Sonia we maami afiafri ye we. Me hye hopa bibia so ye boko. Na mgidi se mu nyina mo so ye. Medam ase se de bia mo gibre na mo hwe mo Madak TV so. Se nene first time a ohwe mo Madak TV so a mesure se kwa hwe previous videos no. Aba besi baby a yedru na mnim se won sha asempo na won hwe na won tie nkyeremu no. Na wan kaswe se no bebre film situ ne Ghana amane eni amamre eni ma bebra efa obra ho eni kan ko ho. Na wo enye video no krata first so sunum emu nkyeremu na mde bremu. Nti mesure se baby a wo biara se de bia ye no. Da mo ye no. Na mo gibre na mo yi masum na mo tenase na mo tie mo hema no. Mesure se ne so wo be ye saa amame. Na mnisa kansam nko awie no na wa ye nhyira nkasa. Nti en hyase. Krata first so sunum 5 chapter 5. Yehu ebebi ti se achenchina kwose asokwa se hwe owam etikopo. Yeka se owam a yeka se hwe asokwa a achenchina ne asokwa eye noma mienu. Enti se wo hwe omo tibia omo mienu omo tibia omo tibia omo ma ba ko ka kire ba ko se wayese anase ba ko ka asem bi afa ba ko no utumu se entwa yie ayese nipa mienu gina wono na utumu se sebi omo mienu nyina omo ho nhyada nyefe na ba ko ka se wa hwe ne ogya ho nyefe wo so help the okan se obi ho nyefe na ono ne nipa kro no omo nyina ye pe omo tibia ne ye pe omo gina bia pe nti wontimi nkoka nche obi se o ho nyefe sebi mi se wase ase nti achenchina ne asokwa na omo ye no ma mienu omo gina bia ba ako na ba ko ka asema fa ba ako ho a wo so omo mienu na so bia ka fa ba ako ho a entwa ye ese bia omo gina ne ye pepepe wo krata fenum no ebiem ye hu wibum asibuo yaka se obi wibu obi asibuo a kasa ko se obi di ho konkonsa wayese wakwa abonten na anase wo ekurate kakra bi mu na se wo ko ba bi na obi bu ho asibuo efise bia waye bibia na se wahu ade na waye nenye anase bibi koso wabrabo ma omo hia na omo kan ho nsem cheso omo bu asibuo omo kan ho asem omo di ho konkonsa wo free ase re ho yaka se obi free ase re bibi ho a chese wo hia ase di nsekuro yaka se nsekuro a se wo ka obi ho asem edi asie nti omo gu so ona se omo hia ase se omo re ho wodi obi ho nsekuro se awosew na wanwo bia yechi se awosew na se wanwo bia yechi obi kura beka se ne kura ne sen ayesa ade bo na se yesa wo ye na ya twen san ya san sesa ya twen a yehuhu bibia yehuhu moye biara yaka se awosew na se wanwo ayechi wakenkan sem ni no nim se muhu pa kofi na danfo ka chen se awosew na se wanwo bia yechi eso mo se pa kofi ni na yire aware ache na nsna omuhu bibia se omo bewo ana wuni se ye Ghana amamrem na se ye Ghana na yete no na se meka no Africa as a whole se obi eware ya na obi ehwese bia omo bewo like immediately no mo hwese bia ye sankrofo na wo enti yaka se awosew na se wango a yechi chese ade bia mo hwe ni mu a muhu mo aye bia no ya na ha adwen kakra obumese me ye krawa yaka krawa eye bema oye bonyini eye kasako me boyirede mekase me boyirede akoto nsuo aba chese me bohwi anase me ye ntentem impredo do so no eya ye taate me ye nentem nti betimi aka se me boyirede me ye ntem anase me bohwi me bohwi akohia ma me no wa ha sei nti ene ka no me boyirede ina krokro benyame eye ebe yeka na krokro a se wuntumi nda adwendwi bi atɔ so wode uti su nyane so a na wo dwen anopa die besi ayese wo ko pa adwuma wo pa adwuma sa hunya
nti edura na adwuma wo da na wodwenye se nti adechi menye adwuma untimi na on wadwendwen ho san se na ka no na krokro obenya wo okonfo bone si kro be hia otimi bu okonfo bone si kro be hia otimi bi mfanchame eye ebe nipa a oti kro bi mu a wonpe kro ne kan ko bibia be ye kro ma a wonpe no se bibi si wo kro mu sesi a ono so we kan bi e se kro na mu na owo nti se wo se wonpe wo kro yie na se wonye bi papa bi amfa mboa wo man a se bi si wo kro ni mu a se wo se wonim oye den a wotimi bi ebi se ebe ma se bi obusuafo otim nti no mo ka se bi a me wa broche nti o we mfa me ho oye den o we busua bi oso no nti se okonfo boni si kro be hia otimu bi yeah enchenche wonafe de bia ya asema yeta aka ebu a o twemi na munya na sa amafo pese o mhye nkran o mse enchenche bia wonafe e kire se bibia ni ho a e kan o cha na se ensohwe bia ni ho a ebegusu saa a wunya imoye bia mfa na se wunya papa bia mfim bibia ebesi no enka hoda emre papa e wo ho ma obi bia nti bibia wokom bia no kai se wo ye den emre papa beba nti ni kwan se odwendwen ho se enye ye bibia be ye na se wudwane nyame a wo hye na se wudwane nyame a wo hye na se ye be kai wa kenkan sem ni mu no we pa ko fiire na omuti abonti omkasa no ohun ensuroma no ana so ohun oyeye no na ne yam hye na oka se omonkoda no wosuro nti wana ni kunu ni ka chen se wudwane nyame a wo hye na se chese wo ye bibi o ga na memu yemfa ga na sa no akobo kro no kese pa o se o kro na ma bondi emi wosa nti le ma mindwane nko hye abrochi memu wo ye den nyame ehu opa adwane ko hye China opa tutu amna ne ko hye mo ye den yankopon we hu bibia ye bia nyame hu nti wudwane nyame a wo busu hye na se yo esiefo na aha ana mede krata fe to sunnum ni mu ntwemu ebesi medam wase se mo je bre na mo hwe mo hema papa bi a ejire da ni sim nana afia afriye mensa ewo Madak TV so mede nyame jamo me chiachia mu nyina na me hwe se mo be hwe mu nyina mo hu yi ama me mo bye bye